wunya hyenfro wo pon na konfie nso a dada na ene so ehwa ya den na ensem we mo no opanipo ya kasamafo be de akire edema public relations officer edema Ghana Private Road Transport Union yetwanitia aka say GPRTU Mr Samuel Amwa echirema wono ma hye do na asese a wono mu siesie ena afi nso a chenkafo egba wawa ene ka ho menne o peka ko ba bia wunyan yede mu nkyiremu ebesam awa kasebo no esom na yebekwa so agina mu awa kwan ho ensensemu ene ahye ho sensemu dia yede ane be kyeremu awa sentimental dia adehya wono wa numere so aka se kyerem sem wono mu akwa nyina sese ni sente ne ama hyenkafo no kwa adwuma pon a mutumi mu adwuma wo mpam wo ma ma nyina agu emene enwuma esai ma wade nso egum ewa numere so eno no wo asante mantam yede ne simu kyeremu ebesem ahwai yebeba wura mu ewo krayen sensemu dia Koko ekuyafo nkabom koye friend Ghana National Cocoa Farmers Association penifo aka se kyeremu se ye womba betom hagu monten so etia ayo ye kyere de tiaban efrisanya de a oman penifo edwene koko ekuyafo atetenemu ho kram yede ne simu kyeremu ebesem ahwai yede ne be kyeremu ewo teshi nungwa ne mpotem a enso ho akwatwe ma adehye enya nsuo nom eka ho binti ayresabe mpotem nyina ehuna mane na esefo ne bede no enye asemkuma kram yebetwapo ede ne da kyeremu ewo Uganda enne na Uganda man no eto aba na nsema efiri ho na mopa no enya asemkuma yede ne simu kyeremu no ebesem awiai ensem no pina ka ho na yaboaboa no ede besem mo se awia pram to bre kase odier oha ene nsia ekiripo enkron kasafidie som na awiai ye ka mo se Lumba nsupa asuase se yentena se na yamfa kasebo no ekiremu no emesem Lumba nsupa eyensu a de den ene honam esem ne nsuo no egum ahodo mienu ye wo bottle 1 ene ye sanso chassis 1 and fanso no akwanno pam na FDA mfompanifo edom krata no apem so se pan na stamp na sisu a wonsan ka bia aha bia ene akiri ahyankafo a mo wa hyen sisifie titiru no ma mo yusu ki ahodo no na munya dwuma mfanie no momfa mada Lumba nsupa monkwa akache na mbanya nsuo no bi akwakoton frempanifu ahomaturufo eso na ejemo ekiremu ahoma ne ye 0555 274 757 ana 0577 475 343 adesha mo dansuman ene mpotem asemodapa madam abanyameche butum ewo dansuman ene mpotem ne shop no ebe Lumba sport na homa ne nie 0557 349 401 sanso na adehia mo wo fanko ne mpotem mama Vic ebutum ne shop no eben onyina hye wo hye be na homa ne 0500680783 na bra kwame butum ewo Takuman Secretary Station ne shop no eben adom chopa na homa ne 0244 094 793 edit kwesi ebutum de honya ne shop no ene Central University no ene de ehwanimu na homa ne 0246 601 004 Sanso na nasa chira butum opokuase odumase ne shop no ewo certified water depot no ne bank government school na homa ne 0592 317 481 anti Emilia butum otema community form ne shop noeben second grant hono na homa ne 0540 423 201 na sanso na eku ahodo aba etai yam papa Daddy Lumba and Fenso. The radio station dear that's with DLFM 106.9. Jumadi nyina chi wo krom ha no emu ba kwa in fact omujumadi omudie no emu de pasa no manam no your friend is a precious fans of dear na sa eku idea da wo so eye precious fans of dear no jumadi omudie no edanso chese akwa pam ye besere wada se upe ekuo bi edo ho aba behyem na waboa ne papa jumadi wata akira ye kamfo precious fans of dear omuko no ene ye ku emu de pam entemesra obeta akire nso a ekuo no so wo nhyehyɛ ahode omade boa ankwankra ne ɛyɛ ekuo ne manankasa nso entemesra sɛ ye nato abadinto uba be wade na wokɔ ne mahodo bi a wo be ya wo be hia moa no ekuo no ta wachi de sika de ta wachi ne mahodo nso ɛyɛ ne ma de babo babo dwumadi na konka nyina no ɛyɛ precious fans of dear de ta wachi ne mesra wada sɛ opeko papa badwane ɛbɔ yɛn papa fan clubs ahodo na
ye kanfo precious fans of dear ene de ama wom sa wo penkyeremu a frem prefer matrufo esi na fa ho be hye kuno fisekuo no emu de passe anoma enam ahoma ne 0244 285 369 0244 285 369 ana 0535 190 661 0535 190 661 ya boya ho mra ne se odo ene biakoyem na wagye yen so se enida so ewo ho ema obiam na dwuma ko ne so ya sense yentena se na yemfa premto breka se no emesemmom dia meje so yo wofa osi ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy bi bofo ba ko a Ghana manyina etima yawo me da me ho me pa me de kase bo no etire mu ankasa ebesemo nansa na no me wofa se kokofu se wa na wo se di ye kase bo no eye de ba dia sekutu sebam enyo de ni bia sekutu sebam ye mwachigu ho sekutu sebam midian kokofu se wa sekutu sebam DL kase bo de hinta no no ne pa ho ntoma DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afitu American share yen ewo Facebook and YouTube. Na yemfa kase bono echirimo ensamom. Na nsen omaga na yetemo no edum pempenso obia na ahyan ehwa ye dempa e de ama adehia yekoye nnwuma so na yeponso ebekofie no na kwade abade ho sensem ewo mayimo no akwa dendenden sabe bobonam na mekase no enam Vicenti Deputy Public Relations Officer Edema Ghana Private Road Transport Union etwadetia ekane se GPRTU Mr. Samuel Amwa ono na yakasama fo be de akire Edema ahyenkafo nkamam kuei na odensam atodwa ekiremam yenyina enim senka edum pempensa adwumade asinunkum bi ekoso wo mema ene tumi eka ho ema hye ho ekoye na manipa pi epe chesene ahyen de tukwan a wonom ebrepa ana afenso yedi akwane aba wo ye ne yankase yempotem ahodo nso a ahyen de beko no nso so eho koye den se bia make say yedi vast day wo kroma chesene ka ho tumi ye tempa ene ye bronya se ye new year na ade a o memu tumi ye tempa pa make say Easter na ade ne obatia ne kwawo na o memu ahyen nyina e de o mani da kire mu e wo nkoko nti eba ne sam ema ahyen ho ye tempa nanso nansen enye ade adwumade asunku bia akoso ye di bro nya wie nanso ahyen akwaye tesene bobonam yetwetwe na sere ne abasa ye pashen yakofia ye nya bi ena opani ye bisa ne sene senior de na aba mene nema woyi ekoso manyimu na Mr. Samuel amwa kirem sem yanka nkyira Ghana fo sei de entia nansen ama ahyen ho aye de ne nyina ne sem ahyen hodo a ahyenkafo nkomomko de ye adwuma wo mem titiriw ene GPRT uko no ma no wono ma hyen ni pi asai pa ma me kasa kasa die eyade a ewo maintenance ampanifo ehwe ne wono ma siesie ka ho bi pa mene eka ho ma ahyen no dodo ano etimi eni ekrom efenso osanse kiremu sam ene ahyenkafo pi na nya de wono akodon eya ahyenkafo nkom ko ni ntino wo mo dam krom ene trotro de ompe no mo ye entedu ba bia ye kwa ka so no makosi kwan finfin eka ho mene ahyen no ehwa ye dempa ede ama oman Mesa amwa ekirema enam akwambone a ewo maga na munti wono ma champion na asesa chesemeke sedie asoahyepa na ba ede ma GPRTU ana afinso ahyenkafo nkamamku ahodo na meke sedie eno ka ho pa na ka ho ene meke se no wono ma hyan senti nipa pina epehyen de tukwan a ahokyere pa na apayin na okirema edum pempenso pina meke se ne anopatututu nipa pina ekwa wono nnwuma so ena afinso nipa pi apon nnwuma wanum ekwa adwuma no na asoahye ba teseka sei wo kwa koduru backstop pe ye fawa ose Accra Central ye kwa secret ye nkola pass ye nko se wo kwa ka so anso a ose me ko odoko odu odoko a na wato aso ene tatroi obebu no tot sam ka ecosyst ye make skill etumi ye lodu watakrade ya wo ba Accra oba bedu Cape Coast ose me nko bio na wayi wa maka o Cape Coast
Cape Coast Council befa oduwa ba besia oduwa ba boro swam aboro so kura ya mankesim obeduru mankesim na mankesim de no so asan afa no da besi winiba so afa abesi kese ne kaswa fo do besi odoko do aba kaneshi akwanto ba kope ene bus stop bebre ama de hye ho kire papa na Mr. Samuel amwa etirema de akoso yi wanum egusa wanum etu ho anamon na mom eye trotro drabes na wanum enka ahyenkafuo nkabom kohuni bi no anama ha we no atumi aba enam eboa wo mo pesom dutum gigiska kese nti na ho kire we no atumi aba na Mr. Samuel amwa emra obapie mo DLFM fia na museyam na DJ Hitman etedwam etema nidaso eho mo bia morning show no ena Mr. amwa etirem sem wo hwe oman Ghana ya mamra ebo yen akwa ho kwese eho bra ena so ehwe akonabadi ho sense oman Ghana mu no o kirema Road Traffic Act 2012 Regulation 121 of LI 218 no kirema ehye osenkani bia kete sei so betwi ehyen kuto dia esese utumi edo ho kokodon eye ahyenkafom kabomku ente sade a wunya kwan entumi entwehyan ewo manyi na ye papa kiremu sei emla ne hye kete sei se wantimi enim na so dia wo sa nipa kro no gombetimi edemra ediadiwa wo betumi atua 25 penalty unit anase wo betumi akoda afiase emfrenhia mako anase bosome mako emiensa anase mra ne nyina betumi akyekyereo na meka se de eyade amra ye adwuma pa nanso mpanifo beboa na mra na ye adwuma no MTTD fo no anya de wonom eba wonom kram mesamo a ekiremu am edu mpempenso bi no wamba mmade ne mpanifo pinasi nkodwoso beboa nanso meka se de ayade a MTTD eno no eka Ghana Post Service fo ho a esambo na mra na ye adwuma no wamo mmoa eka ho bimene ahye ne nyina shorto a yetu kwan a ye brepa e wo mayi mu. But then bronye kwa wie nyina na ye hu se still asa shortage of vehicles no that's what said the enemy new eken me ahoro no bebre sometimes me kuta private car du ba bia metimi gina na maboa bi mu ekọ ba bia esese omukọ chese enye boa payo se ebia GPR24 na sabre omo peso mbe ye adwuma libium anase bibia tisa adano no obi kan bibisa but won say bro adwuma ye no eno ane adwuma ye na driver ni anko station anko fa passengers amfa anko babia ekọ Agyei Sika obeye de didi adwuma esese oye no but ade ba ko aye hunu ni say most of the vehicles na ko kika shop ya ye nhwehwemahu o visit mechanic shops ni bebre cars ni bebre akika shop fita mu no ese so mutimi maintain na eba kwan so etimi eba beye adwuma eno eye number 1 number 2 nso eye se unsa hyenka adwuma na eye no bro emra ewo ho no ene se baako eye Road Traffic Act 2012 Regulation 121 of the LI 2180 say ansa yebe mo bia kwan se onye commercial transport operator no the law says that such operator must the word there is must bronika se must na ye nhye you must belong to an existing transport union and say ye chew na unka union bia ho amra ne say yemfa unko gina court ni yenchewa so yemfa not more than 25 penalty unit and also say obetima ko prison for not more than 3 months and as a judge ni betima kam yenu nyina de abom e de esua so samre ye hye ni 2012 as I'm speaking to you GPR2 for abrebia ye ba bontene say ye ni tumi a ye de kwakwa enforce that law but it's the duty of the police to make sure say samra e be ye adwuma enye adwuma ntina ma driver for ni bebre no nso etia sikwan so omo de ne say omo nkodwani kuo bia tafrache wo bedwani kuo anye kura no ba station a emra ho nhihye wo betua dues ye wo mra bi a wanni so a ye betwe waso police welfare cross war that's it na eno achi na Mr. Samuel amu akase mu eno wato aso sem ade abaako a amanne ye pashan ye bra patitru pa no ye mfa somodo do na emfa mo ahyenkafo am wonom emfa mo ho enko kam ahyenkafo nkom ku ahodo a ewo mayim ho efirisem wo hwam dwumadi ahodo a wo mudie na eha atwen papa esese nkamra ahodo a ebeta ahyen ehwie ho no wo mde ye adwuma no wonom emfa nya adwuma efirisem mra bia nkyekere won ni nyina ne say enya ade a ono oka ahyenkafo eko nkabamku ahodo ebiada hom na okirema emini bi atwam GPRTU wonom aka ni form de ku na no bomoden ene National Road Safety Authority for aso ehwe o Ghana
ekwan so kosakosa dwumade bommadia de kasubom ehye se enka ono de mra de ba abeboa pa se beboa pa na mra no etima chechiri hyenkani bia se beye obi entimi amfa no ho ankaka hyenkafo nkomko ho a onya akwanya entimi ntwihyen ewo manyimum no kira mekese yade amla na kopa se empenifo hwe na nkaja masebedwafo emamra no ye adwuma nto mo twa se masebedwafo ebetimi agye mra na tum na beboa mo nso etima mra no etimi eye adwuma ewo manyim Mr. Samuel Amwa echirim se mekese de yade yankopɔ ya adoma echina da wo betimi ene asohwe omanga na eye yakwa na bedie esense so mechi transport minister na kosie edi nkomo afako na mba maden aboa se be ya akanya ahyenya hoto anasa kasa hoto am ehwaye na omayimu no wo betimi apa ho pomasibre aban beko and we know say a lot of vehicles were kwan so a omo belong to any union omo ye adwuma and then amo ya fa ho. Yeah, asema okay me de se wakofa sa asemi e de aba yegusu pa ye kun to kwa kese ye ni road safety for enyankita hudie e fa sa ne ama ihu road safety for then time na omo ye authority no na omo kire se omo ni tumi a omo betime ade enforce some of these laws e bro omo be authority no omo de mrabi ababonten a omo de akọ parliament a omo hwe egi approval from the parliament a kire se omo be make sure say ka bia ebe join unions. All right, although sa mre ya meken e wo hodada GPR2 ya pursue with the police, with the assemblies, because near Kosono almost say yen juma because me was station my park me car chain say ebe do me so na ma fa passenger na obi abefa ho ano afa na de ko ontu taxi bia na ade high if as I'm speaking to you meeting na nyame ya adom akina any minister ekokohie we mu ka nsema ye kokko ka agenda no say aban no ebe hyemu kina because o how bia ba na ye de abeso GPR2 I say emekope eduro edi atwimisi eduro nse de atibia obi so obi ase mekoto pep student so ebi kra na de ne pep student different brand or how bia ba na ye de aso GPR2 you see as you said earlier GPR2 that was a 67 by na GPR union bia enkan we GPR2 ye ba I think 201 thereabout and cooperative ni protoa ni ade ye freedom of association yen kasa freedom of association se Ghana ayekese yen force se by force so bia meka GPR2 ho but yen form ku but what you say ebia DL for na ma form e can say drivers association mako registrar general mako register ma recognize this is what we want the system to be so that obia betimi ahemra se ai sebane sa obia betimi adimra so emamra no eye adwuma pa na ahye ahodo ene ye pebia tukwa yenya no eso etimi ate ne sente sa pa de a ene ebeyire pa sesra efise sesra ahyenkafo ni bia so aye den no ebe ha dwen pa ewo omanyimum na no achi na mesamo a emra no ne DJ Hitman etwetwe nkomo ewo anidaso ewo ho mobi adwumade esi obio no ene wasan eda nsem edisem wo hwe apasi nyafo a yen yefo ahyen ahodo titiro no etrotro na ye ha dwen papa efrisem wo mo stations ahodo a GPRT bi wo ho no ma ahyenkafo nkom kwa ahodo pina yo mem ya ahodo ese kobrane ko no kokofo hyen ekoba bia okro na sebaba bomade akwatena fie aboyen fi tanduku yensi ho no moda ne yakwagina kwa ho ne yabo apeso enti wawafo no du ho no mo say yes enipa na abo apeso sana ase sardine ene ya me kwa no ho a nipa no doso nti ma memfa ne ntientie menya sika pi ene ye bo awonom na hyenkafo ya sabe wonom enka ahyenkako anasa ahyenkafo nkomko ho no etwi yedi wo mayimu saa nti se ye jai ekwan ho ginenyinya na ye kɔ stations ahodo kɔfo hyan asa ne ma no eto betimi atwa sanso no de adesre pa ede ato eye passengers nanim se osre ya da ye mo ye homodin se betumi aboa wonom na ye nyina ye gya ahyan ahodo ekɔgye nyina kwan hofo ne ye kɔ station kɔfo hyan be boa pa ma san dwuma bɔne a ahyankafo mo ye wawafo ne die no ko betumi gyae me ye nyina ye ho atoyen omayim me the pass minue ebo passenger for no so o ma famudi ese mo ye you see me wa shy man okay the branch Ashama traffic light branch one day me wo ho na maami bi so ade
ena nko ba befo ye car ne baako 2 ya na baako besim we dey brebe na ebe ma no sha se o nante ko nanim ko twen se de oba betwam no no wafo na mfro so madam kai enche ebe ma nti betena so se me pentem nti na ho no so your task force for sometimes they will prevent those drivers from taking the passengers nti ebra driver bi begina ya o ye so peke maame no maame ndi ne niam sima ne number akusima driver ni hu se task force for ne ba no 2 ye mami mu ya no da obo form driver no ede ne niam ne koye. Then I asked the woman, "Mommy, and how before ya? Usanka we nyina ma. Say wo niam na ekoyo. Wo so pentem. Afa say so gina ho for about an hour plus. A train driver na eje ne niam. Nti no passenger for no so wo omo dia esese omo ye. Ti said dia ye ka short asemi. Me wo ye gina baby. Yem fan say ye gina monim ha. Ye kwa Accra na driver bi aba say or call ye can say ebia tetekwashi. We know very well say ye kwa Accra. Didn't necessarily to me consider effort tetekwashi car. Nti wa ukofo car na wa na ode wo ho akwaku because driver the contract only was sign say me ko tetekwashi. Nti okoyi usi tetekwashi a emre bia nchichire no. But ye na passenger phone nyina say there be ye nko tetekwashi ye kwa Accra. Oh, driver no betimi the empty akọ. Onfa empty nko. You be compelled to pick more mujina ho mo kwa Accra no. Nti passenger phone no so e wa asede a SSA omo ye e de boa. Sometimes cry bi wa obi charge on approve fare. Na passenger baako asori say masa enye say na eje me de mintua. Minua instead say other passengers ne be boa no. No mu nyina mum ato omani de agu dia de omanu de agu dia ono fight for the right no. Masa ne ye pentem e na mo ubetua ne enko ade saa na obi aye na chese o ma hwe na driver ni na ye de ope inti passenger for nso momodin ase omu betimi aboa se de osi ka no nso no omu patronize stations no esa ma station ni bebre egu oba Accra CMB station. It's one of the oldest station as several Accra just as I'm speaking to you as I'm speaking station egu and no na so investors be GGG hold these stores near because passengers ni nko nti ama drivers no eba na oma ba before na yo how kese a SSC nyina ye kan ye ho bom we ye na famu de GPI to ye na famu de post ye na famu de en ye hu hia pa na ne kwakura mo no ana owura Samuel amo akase mu ena ode adesere eto Ghana mampani John Hedramadi Mahamani mse osera na da edu pempenso a ahyenkafo nkobom ko wo man Ghana mu ene ahyenwura nom ebre papa wono ma ahyen besesei ene makwambone nti nanso mu pesika to ahyen de aguma boa ma man Ghana ho atoye ne am na kwaya sese bi obi a wotwehwene mu hwi ene obebre saa aban ne moa ba ku sei enti obesra ban edu pempenso am anka otumto atahyen bi emfa ma ahyenkafo nkomom konam wa wono dwumodi omudi no omuntumi emwa na kwana bedie sensem no entimi enkonkan emfa ma oman o kirema edu bebi mpabosia ede akoto ahyen mo bre papa enti o mesra bende aduro yi de mo de napam sabamba no beboa wo mo beboa dwumodi omudi no wo mo ho etimi aheha wo no ya na yaji ato yen so yetiti ye mo wirim to ye cars aban to ka bia ma obia even one of the agendas I had kon say ye the petition ya the krata ma aban so omwa yen na cars okra no onkra bi nso emfama the unions no ne ye manage because uni say aban cars ne ba o muntimi nsiesie no government cars enka metro mass begu ko metro mass omo back cancer omo work ko share the number of vehicles assessesi o muntimi maintain cars no nti ya ka kira aban sa aban wo da otobi mama anye kra hey you person a challenge government and say to abakraba say 200 vehicles former GPR2 say GPR2 you operate na all my just within a period of 2 years non she baby asaka so no de my no ye be siesie na pagya mu akwakodu any other cars ye de ba beka ho busia na ye gide toto cars ne dene nti ama ye bre e wo suma ye ankasa ye de sumo man maminka se mincho during COVID time what is say ye twa can say fund e de ma institutions are affected all right the transport institution oma ma ye capre but yen na ye jitu ye ho so a ye see ye observe social distances are ye passengers okay ye passengers ni bi if said ye be ya ye betimi emfa yade ne ade emfa nkoma but abaina see the government no as aban ye no ye dwumadie ne ye de ahoɔden de so man no nso bibi kakra adapa ye beje da no na me ka say ana minje
adwuma ikura nkopa asase bi nkoyefu because oka be say unye sika nsiesie no wantime nsiesie na ba bonten so a wo de obi nkwa akwakoto esen mu nti ye be sra aban no hwe okọ other countries ni ade aban na regulate public buses ni ade aban umma ye bi ohun ya na ye boy homoden ya unim say even transport fare ni ade krapo look ye private operators anopa yenchia honorable Docas Afote deputy minister for transport yenchia na anopa na koma ye bonus wontie ni ye papa ma se ye hia cars na maimu na a friend say Joseph Bukari ni pe onu so ntie bi papa because Eni a woti ye eye kasamafo ebe de akire edema o my Ghana ahyenkafo nkobom kwedin da wono so no eye private road transport union ye twanitia eka ni se GPRTU Mr. Samuel Amwa odi semdu tudwa emra na DJ Hitman eti adwom ego enidaso ewo ho mobia dwumade so DLFM 106.9 yanto akasiaba no so na yemfe ye nimfa nkire mum ewo kua ensensemu am Mika say Ghana National Cocoa Farmers Association. Eno eye cocoa akuafo nkamamku. Na wanom ahye se de kokobo ede ma aban sem. Enche bia so mante aban ka na sene obi momadia wa ye adwuma bre okona homgiem na pension scheme akuafo anya bi pa se bre obre nyina mfaso amaso. Ena afi nso apomuden se achi ba wo nsa nka bi. Na cocoa akuafo bre sa de ko wo mu dia Ghana mampeni obetene ba bi nka fi sabe. Ekuafo de omen yemu wo mokapre yemfo mo mfa anya hwe kuani besi kua sia obekọ ne semeche na kapre wanya bi anya fie ede ba dia intemo sraban ekuafo yi eden send to abanim echirem sem wo momode anhye pa emfa ekuafo asitene visi ekuafo asitene ma ye den wo mahoba mo nsem kapre ma wo mu pendura wo mu nya bi intade pa ombe hye Wellington boot ombe hye ne nyina wo no ma abanya ho hwe nanso kokoo ne kwa akoduru kokoo bodofo nsem sika no modidi amempeche ne kokoo akuafo ne kom na ekum wo no akuafo akire me se wone mo adwene ho ahunu te sebe se wanka sa otiri ho a yeyiwa yibone nti ye ka sai omontena se nya sebe sa nsem hu na adwuma ne bio da sa abanya nte omusu from beto mo agu montene so ayo ye che de ti aban kokoo adwuma so mbegyae na ban na nkoye ne kokoo no ono wanto na so mfaso no ontete na wondi ekuafo ye kirem zo mbesra ban so mo no homoden na ompe eye pension scheme eno no akuafo na kwa homgye mu no mfa sika beboa wo no mo so ekwa homgye mu a wo manya bi ede ahwe wo mabusua ena afi nso mo apomuden ho sensem so aban moa no nye nsachi baabi soronko emfa ma akuafo na mo dodo mo amatumi akware sabia etimi akwa hwe mo apomuten mu saa nso na mo kire aban se sa aban entemu so fra na so be se ne kokoo akuani mpo etimi ekwati kokoo eye ho adwuma de kwahye de koton a ena wo pesika onya bio wonya sika do mba firi kokoo ni saa kodum pempenso bi anso musa kesika aden ebre nko de senti sa ban ya mwaram ho anto wo ma wo ma ye kire e wo manyim ewopo eni kokoo adwuma na ye no eye ma ho Ghana nyina denso asia ye koba se kunpo ebo yesu so de sikotia na ye kokoo akuafo ye de enim se adwuma na ye no enyame na de adom ye na ye enti ya hawa e ha ye pa ne se benye ku adwuma na wobekọ nkokora bom na omre wabom na wanya mfaso bia emfiri so eno ne ye haw kese pa ya ewo pa esre aban se esre no constitution ne ma ye hu se wo so mo bua akuafo kokoo akuafo mo ye pension scheme any health insurance emayen na ya bona emma the president de bia eno na ye hawa yesu chese we adwuma aban mu mpanyimfo ye adwuma okwa ahomgye mu onye 60 years a wonim se na ni da bibi so but ye kokoo akuafo ye ni na hwe so enti se kokoo no sabe se jakutom na hia wabregu so kokoo afom na wo kawa emmo bi emfi ba bi emma wankasa na wo sofa na wo bre but adwuma no so a wo ye no wo de bua o man ni nyina nti yesre saban onye emmoa wanye hwia ma ye kura nye ye pension scheme na yesre sa wanye maye no ene ye health insurance no yesre no omwa ye oma nani nkoso because aban atwam kono ye ne kasa ho ama na yese obeye wanye Yameka account in DLFM na aban no omaba ama mosiate nyoma bi a omoye ewo kokasiam omoye bi mai ye kuafo no anka nyoma oye kokasiam mpo no onfa mai wo akura bi a ye adwuma
ɔmfa mma yɛ nti asisi no a ɔmo sisi yɛ akyɛ nti wei papa yi a yɛ president a aban yɛka ama n'ate sɛ aban biara ba a yɛkua ne yɛkasa a ɔmo mfa yɛ asɛm anyɛ hwee but wɔn nso aban no nka sɛ wɔbɛfiri so anaa yɛ asɛm a yɛka de fa mofidie so no ɔntie no asompa mu na ɔmbua yɛ na yɛn nso yɛkua ne no the way a ɔtumi bua nursefoɔ mu the way a teacherfoɔ mu kasa ɔtie wɔn no adan nti na yɛkuafoɔ nso yɛkasa a ɔntumi tie ma yɛ nti yɛsrɛ no adan nti ɛna akuafoɔ de yɛkasa a aban ɛntie wɔ no mu yi ɛne a wote yɛ ɛyɛ ɔman Ghana koko akuafoɔ nkammukuo ebinom ɛna wote wɔnom ɛnkan na no akyi nom ɛna national president Edema Ghana National Cocoa Farmers Association kuo nom the Mr. Stevenson ana ne boaten so ekyire mu am odi ya papa efa nema bi a ekoso nansenya koko kuani betimi akwakote koko abo de ahye abo yesa be ya nafu ansia wakwa akotu de aguapa so atwenya wianim na wia mo a kyese ne obebre saa nunu koko no ma be na wotwe ne na wotwe mienu ntem as koko kuani atimi akoton Rod koko ne koma PC ohun se won ton susu be wie no ehun nsem pi yei sika ni ho adenti a aban si woni sika syndicated capital no abaya nkwaji bi amfa ma koko atofo no ne senti no age koko atofo na ngasa kopo mbosia beto no wi a na aban akwa koko na framu nsem na waje ho mfaso na di e na obi se sabe na saban woni sika beto koko ne dia e ba ne se no bi koto koko no na woje ho mfaso di eye kwasiebu a no wodenti aban tenase na wonwena akuafo no mpesika botene mfa ma won to koko ne mo nante saa pa de omamu oye kire besi mo no Ghana mampani uhu akira kwan yinhia te se yen adwuma na ye no se de beboa yen ama ye tubetum pon se wo de hwe o ye welfare a enkoyi ye adwuma yin so a bre ene a ahokire ene no ma ni nyina mu mpo ya ye adwuma yin te se afi ya me no wo kase koko a ya ton nyina sika no yenya afi yen sabe kesika no enkakra ni etua ne nketenkete because yen tue sika no ema yen aban so woni sika se o de ama ban agency so wo mu na wo to koko no enkofe bosiam fa to koko no wo wi aban na gemfaso ene aban ne ntumi nya adwuma na wonya adwuma na maye na ye ne aye hu kwan ye de koko be faso sense wo de ama obi so obi ton wo no afọ gemfaso enti ye deda da nyina ye nti bi da enti se ya ma ye dwumadie na be ye problem ye ne ye tua ye di koko kwa ye ya to enso ye nya sika maye na ye pre edi saa nnoma na ye hawpa eti ye kasa bibi we saa ban ahwe ni wudwuma ene ye nso ye de ani bre ebetie tua kire no pa dress ban enye papa ye ni ye ne ya minu yanom kokoakuafo e wo Ghana ha nyina wo mu se Ghana National Cocoa Farmers Association na wo da ye ya ye di enoma ani mu ye saa ntoto ye eninti omumma ye nyina ye nka ya adwene mu na ye ntumi hwe kwan a ye nso ye befa so ebi ni sa aban yi se onu ni sika ode kotokuku ampanso nya se onu sika syndicated loan no mukọji a wo mfa nye no ma ye se wo mu de ye ne sika na hye eno na ne nsunsan so na akofa sa de ya bre eninti se me ka kire nuam kokoakuafo nyina so wo mmra be ka Ghana National Cocoa Farmers Association ye nya adwen ba ko ni ye nso ye hu kwan a ye befa so ebi se adwuma no ye basa ya adwuna nka amye anye ba kwa ene adwuma no nso ibegu ene adwuma ne de ebenya agu ene a woti ye ono ana ye president Edema Ghana National Cocoa Farmers Association ne den ade Mr. Stevenson anane Boateng na mane boy yensem twere ne Samuel Ofoli Boateng ene de fire Asante Mantemum ebre yen na yentwapo na yemfe ya ni nkyere mu awa manfo emanso am enadua yi de ponda oman Uganda fo eto wonom apa wonom mampani ena finso masebadwafo aboa momantoto no bibia etimi akonkanen na meka sei abato no kyehye yahodo na ekoso no na emu agire pasa benta na enyasem kuma na nyina ne sei Uganda mampani ono na mpempren ote abanwa so no watimi asom oman ne saa mfenhia mako aduanan 40 years efiso mampani betena adwaso ewo emfempem donkron ene aduawatwe ensia mechire 1986 ena papa betena konwa so akese wa som saa back to back a enya sem komentende mpenifo kirem sem senso hoi saa na echetuo ma na eyi hwente no amanfo Uganda omukokwa pa adwapa so mampani we de sede tebia no wombetimi eto ne fisa hwe ne mfia wanya mfinhya ne be ya aduawatwe ba kwa akese wanyini pa 81 years de
kakwatenache na dwon nananom ehum na omampani a ote ebe nwa so pempeni den ede eye Yuluwili eye Mawisivini papai wacha papa na ne abato ne hyase anopa eye beye no wotwe pepe na hyase na wonom eto aba no enkakra na ukwa polling stations ahoto a ewo Uganda wone mahinkro Kampala ma enyasem kuma enipa pi ato santene wonom ekwakoto aba nanso dum pempenso bi no wonom entimi nkwankoto afiri se na neoma etimi delay a ne nyina ne sem wonom biometric eye identification kit anasa machines a wodo kokromoti betim so na etimi age watomo no chese na nya ready ebi so mu kirem se ne mfumso be aba ho saa ne ade am ama nimpa pi kokwa pa wo madwa Uganda mani mu am enye asem kuma kura na mekese de yade a matumi asese mfidi ahodo am abato no egu so ekoso a na mekese opani ba kwa kane no ye no ntuni ene mekese wayi ne ti sei ono nso oya manyoni na opre eye tumi sei nyankopɔ ya atoma onyoma mpani dibra opem de den adem Robert Bobby Wine na ni abre se krodom no kirema afi ya abato no de in fact ewo mu sei Oman Uganda mampani tata no kwania sabia so fa no watwa no ofa no watwa nanso sade opani yanyini na ne nkwa na ye 10 sa na wabu oman kokwase ne Uganda man huna man wo mpunto mu no ebra so sei afi wenkuto de wano mampani ane dende eye Yuluwili Musivini wo metemetu na de so na wonom etumi ato aba no ede ama ono Robert Bobby Wine enti we ne nkra hodo a efri Uganda memu a eba ye de ho kyeremu esomonti enumere nso de beto beku ni for Uganda ma no ye de nyina baba abesom ne nyina bibi memu de ye taste for nkokrafo no dada na enya ade a etumi asesa na sade ye kɔ ne de kyese ehu pa Uganda enti ye bompa ya yenkai Uganda fom yenkenkan madwenkyere emfama mom ye kɔ Facebook no so a Regina Buadi ede aba no so ma ya ha wofa Kwadwo Sammy B ohwe me live ede free Achem Water market oda yasne adwumade a yebo esom my Ghana Comfort Mati ede aba no so ma ya ha wofa Sammy B ene happy so day ede mo no ankasa ne ho na afi nso DLFM Callers Association koma ni nyina no ochecha obiam me wofa si Sweet Elizabeth ede aba no so ma ya ha o handsome esam na adwumade a yebo no asonya kopani emebia so mo nyina ni kasebo ne ye tasty angaza oda yase ohwe live ede free Lebanon is on form na Coffee Parliament edi bia bawie na wo kire mi sem Nyankopon enhira oman Ghana pa na oma oman asomdwe enkosoa emra oman yi mu na o kire mo hwe live edi free Aguna Bobby Kuma apa Master Planner Junior ehwe live edi free Kentampo North na odi aba na o kire mi sem in fact dwumadie na ekosoa Nyankopon ya atoma 31st January 2026 abato no bekoso enti MPP delegate no aya monto aba omia ne ye mo asema mo amasema se monto aba omia mo amasema na asante ima no de aba no se good afternoon dear news mo boy dwumaden ohwe live edifree Accra Medical Center adwumaden pa ene ye boy pia ekiredin we me wafa se asante Emmanuel ene de empa ye kasebo ne agina we so ne yabu komu se pon nansa na no enka baba ku bi aba enti ye na ye ho ne yenkofa nka mama ye ba pe ye bebu e ba made apreprechi na Adjoa Sika betena se na odi dia la wadwumadie no atoa so e dia so me ye da ye ho abatisi a
Eva Munina akwaba bio na yabesere mo na momfa maso emfam yen sema bakon mienu entem na yemfa enkaba yensa susue emfa ensamom enkaba wei every DLFM adwumako empenifo nchen echiremu a meka se DLFM adwumako no ayen hwehwepa ede nyama egwakwamu a wanom pese omede boa oman Ghana enwuma akese adantemu ene nketwa ne yankwankura hodo a wanom eni edi adwa ho ne boa na omdwumedi ahodo omudie no ne matumi konkane edema wonom efise sade twere konkon na aka no yen soba wode yan so kanea emfa nhye kodo ase yedi sika ne dua so ma ne hyerɛn ma ekɔ wiase afa na nyina sanso na mpanifo se sabe se obibi ebo mɔden afa eye aboa asorobo anyonko a no kɔtɔkro aya eyade a enkasoro ne senti marketing department edema DLFM 106.9 edeto Ghana de hyerɛ nyina nim sem dwumedie bi a wudi a wobɛnya ɛho dawupo sɛ ye edro na woton make say webie provision store bi wopɛ sɛ wobɔ ho daguro make say eyade a bodwa dwumadie na wudi a eno ye adwadi a wobɛnya ho dawupo a fa bɛdan DLFM ebi a wodi hye bi na afiri mu eye nkaibɔ fa bɛdan DLFM ne mbɔ ho daguro emfama ho wodi hye bi ayira na opɛ na kyira kwan na hu na wobɛtu na bɛdan DLFM kitua bi pɛ na wobɛtua empanifo kyerɛ mi sɛ eno achi nso ebi a school bi ne wa bi a wo pɛ dusuafo fa ne nyina bɛda DLFM ne mbɔ ho dawuro mfama ne bɔ ho dawuro bɛboa pam emme wanya dompi ma school na wa bi ne so ne matumi akonkan etiama me ka sɛ mo yɛ nsɔre dwumadie bi ne mo hyehyɛ sɛ mo pɛ sɛ mo die sɛ yɛ nhyiamu dwumadie ana mo pɛ brempo aka twede yampon yakopon asɛm am ne nyina DLFM ɛwɔ mmerɛ wɔ hɔ no ma obetumi de ma mo na wagye musika kitua bi na boa ne bɔ da ho dawuro na mo so dwumadie ahodo a mo die no ne matumi akonkan ete amamom DLFM adwumako ekyiremu am dwumadie bi a wudie no sɛ wopɛ ho dawubu a fa bɛda yɛn na DLFM adwumako a ɛkɔ akyire papa baabi a yɛkoduro no ɛwɔ pa ne senti sɛ wode onuama ɛba ne yɛbɔ ho dawuro am enkadwa sɛ de etie bia na enche bia no wobɛnya tɔfo pim adwumadi a wudie no ne matumi akonkan ete amam na wopɛ DLFM akyire kwan am yɛwɔ nkrabopre Agboba Junction North Legon Yana Wisconsin International University College no in the day ehwɛ mum sɛ wo penkyeremu a Fred DLFM marketing department no ɛwɔ homatru fo yi so 0574 986 818 0574 986 818 ana 0579 284 181 0579 284-181 Fayocha de bra ne DLFM embo ho dagurum na se de tie bia no obenya atofo modwuma awudie no ne ma konkan edem ase pi se mo ya so edema enkaboi wi ani nyina we so e na kasebo a yensa so awie de beso no yemfa ni nyina emfansi kasebo no emusemufo ya maize mepe atwene se mu ede ema yen DJ Zikibi NFNsu DJ Omalion ne de kopie mum ewo Facebook NF YouTube kasebo no wonya bi etimi ehwe ye DJ Zikibi echinchim efre ne froma esan edesom yem no kenken ya me kɔ ne konten kro esin kunwa besom awie no edi amegye so ye wofa osi ade ya odikan Nhyiraba Kwadwo Sammy B me so swei achire mo himam radio mu ya santoa me wofa aseba Michael Jackson otomrosie tuntum so owo na nim tegya na ni abategya no ho ofepam obetena se na odi dia wadwumadie no aba besom obei enye ono nko am one me wofa ase kwam yafum achire mo hene aha oba betena se oba nya ono nko a eno achenso me wofa aseba sexy journalist dwumadie no sunku bi woso a ye frɛ ne eba na ba etekɔ nso a na atekɔ enya semkuma entemesra wada eno na de udin ba na ya kyerɛ ase ye de na ohamji chema duokron 90% mo de ne ye du 10 pe enti ye de ne ye se kutu se bebam fa udin bra ne ye nkyerɛ ase e wo de adwumadie no so fresh amre ko idi awrade odo nsaka wa na atɔ na nso betumi akyewotum fise na adwo ase kitena se radio no ne de mamu nyina mo ene tia adehye Midimafo, pokwase Maira Accra. Midimafo, pokwase Maira.